Me obi bia kwaba e de ba Attention TV eso ensem a ekoso e waga na me hwase ana me be sommo ye na ye nim se ensem pa se ekoso pa ene Tracey Boakye ene ni kunu Frank Bedu entiamwa na ye na ye nim se awawe ekoso wie ye no ensem pa ene de obi e be fa phone na betna social media so ne de ne open oka ene Frank Bedu ye say ana Tracey Boakye ye say ana ye contract marriage ana ye say na ni na mu no obi a che na adwen ye nya papa ba ko so no so ye call entertainment industry na ono so di ma ko ten papa o sanse Tracey ni twani a ye friend no Oboy Siki so e ba bontin be kire mu se ka me ko esa wa be Frank Bedu ene Tracey Boakye e wa be ye na contract marriage obetimi aka ma ya dia to mefi se papa ye Kumewood actor ye kase Frank Bedu so eye Kumewood actor Tracey Boakye so eye Kumewood actor no dey so ka sembi anasasem bi epie efina no mudi aga na fo bi no mo ebeje e dey atum na enim se o ka asasem wi ye Tracey Boakye enua e ba abonten e ba ne dey ya pa de otutu bi pa e de ma Oboy Siki ne okeka na adwen pa e de kire no esen koto a wo pese wuku no nkasa aka wansa na wuku ne wuku na ebufu nko a ana wudi kunu na wei ana Oboy Siki so enua be ma aba abonten a ono nso de nsem ba komienu bi etoto e de ama Oboy Siki Tracey Boakye ne nua ba oba abonten ebe mane bi e de ma Oboy Siki no na wei ana brante ge kire ma kire se Tracey Boakye ne sister na ba bonta be yo Oboy Siki padia ene de yo ne ene se bi omu ade efi se Oboy Siki kra eni e dia sene no na se no se obey bibi padia ene de onfa phone na onfa Oboy Siki no fa chelpa enfa enkomane se bebre ana brother of Oboy Siki e de to dwabu se be ko na yakotie number no eye 0548302985 nina eye Queen Basti Foundation the number ana me de ama won friend no na won no antwhwe nkomo emfa wona woni bi agyan kama browa ene yehusia ho nso be kan de se wonua no ma ware obi a no wonua se mo no ne de no abeka se wo no ne de no abeka ntu be ka se ubedidi obo David Oboy Siki nyansafo papa unima ma menka ncho se wa wo kan no wodi o mu se adwinifu nyansafo tirim ye wajimi adwinimfu tirim nti Oboy Siki nyansafo Oboy Siki nim nyansa papa Oboy Siki nim nyansa pa menya sure se mpanyimfo pa wo fia like omoti se Oboy Siki wo de mpanyimfo mu wo fia omoti se Oboy Siki henfo mpanyimfo dodo se no wo fia omedi 75 years a nyame ahire o mama 75 years on top form no da so koba na ni din wo system ni mo obi e nim ni se Oboy Siki ni o kan Oboy Siki a wonim no o kan Oboy Siki a we nim no o kan Oboy Siki a we nim no mpanyimfo dodo se no wo fia omoti se sa a wotimi ba be didi obi abusuani atem sa a wo mani ewu ma papa na oba pa oba besia pa minim nti wo de titi wa kurase kura na ne sa ye titi wa kurase na ne sa ene kurase ni ba bia o ye bia na be mu wo yin nsem abekeka ne de atoma bibia kire se ye titi wa kurase bibia kire se wo che wa kurase menye sure wo che wa kurase pa na de wo che wa kurase kura ne pa nti oba kuruma wo hu se maya omuwo kurum ni ade ne mududu wo se pa ni didi atem se de wo ye nsem we nya afiri wanu mbade ne wo no kunu nya asem ama e pa hwe fi se wo nwale nso de ne be ma obe wade nso wo asem bɔ ne popapa oba besia pa otimi didi pani atem sei nti wo benyina be ya abrewani bi anase wo benyina be ukunu bi opese ukunu bi enyini be ba akokora se Oboy Siki David se wo benyini pa ba akokora abo abrewa pa de wo se papa no wo friend na wo pa na che na didi atem na wo didi papa ne de eye no me pa na wo fra ma ho no me be ba wo so no ebi se papa no wo de wo chen de nti ne ka se panyini asem panyini akora nya asem ye ka se akora ne di bem kura akora ne di fo oye panyi chen wo benya 70 years na 75 years na wo nimbra wa bre na nipa Ghana nipa do se na wo 75 years a omutimi koba te se de Oboy Siki koba na maame wogun ho anim ase papa na nti oba besia pa wo sie school ni de menya sure se wo kobi ne kura na wo ni na musa ebi se mi se na bon minim se bon ana se kasim 20 man kwandura chi de bi so wo school pa na se wo entity papa wo ma me didi papa pani atemsi kasa Oboy Siki be yibu nsam kura me no me nte wase Oboy Siki tibi nya be yibu nsam da maame unim nipa na emfa bufuo minim eye wo se wo be kan we na onua na me se watam ni sika wo nyina ma sa na ye wo se wo be kan na wo se onua ni Tracey Boakye nti no watam ni sika wo nyina ma ene maame wagua papa
Ewurade Nyankopɔn Oboy Siki ma menka nkyerɛ wo upo bia Ghana ha mpanyimfo omugo movie manyame akyerɛ mo pa Oboy Siki ka ho de wa fa toton ho ka se mpanyimfo na ono omo start ye na sa atama na omo di concert achi omo de concert konkronkro so kɔbɔ concert di krokro no mpanyimfo dodo sɛ na omo da so tim na dodo sɛ na omo kɔbɔ omo ahoɔden te sɛ ono nyame ahyira no papa Oboy Siki wono wo ka no kuro wono wo ye justice media for na nim so Oboy Siki de no se wudi nsɛmfo anfa ho ne osika obɛka akyerɛ wo se wudi nsɛmfo se mo hu na te se obi sika nti wudi nsɛmfo kura mo ntimi nkaka kra de bema mo nti saafo ne nyina nso ya akwadwefo nko ebi so mo mpɛbrɛ wonye na anyi se omia nani akɔpɛ ne de se wo hu Oboy Siki no mfa ho ne osika wo asɛm ne da se ya obɛka wate Oboy Siki wono mfa ho ne osika Nansi a yese Lewin Dr. Like you omo nsɛm ise na media for no bia Oboy Siki adwen kyerɛ bi sɛ Lewin Wuska Dr. Like so Wuska pa so ho nti no obi ba obɛka sɛ Dr. Like sika wo nti asɛm bi kura de menka ana sɛ Lewin sika wo nti menka ba Oboy Siki mfa ho ni sika obɛka omo nyina so afa ne nsɛm da so ho nti Oboy Siki wo ka no korɛ ne Nyankopɔn so ahyira na ma na dwen ni nyansa ni nimdeɛ Oboy Siki onim ba bi akɔkeka nyame ahyira papa na ankasa unim ni nti na wokeka de opɛ no saa na meka unim no na wokasa Oboy Siki nkoyi ne twu Oboy Siki nti Oboy Siki wɔcho anka nya wo ne first person abedi kan ba media ne so abɛka wo da bi ka Oboy Siki wɔcho anka nya wo ne first person abedi kan abɛka nka o maka dada Oboy Siki ni twu ni twu tina wate Oboy Siki wo ye be ma ogina ne na so ukura bi kula wo mu fie 75 years o mu ho nyina o mu kwate awu nso ono 75 years o gina ne nan so 75 years o gina na so ye be ma ne ka chire oni me wa wo mamu 11 oni ma men kan chire Oboy Siki wa wo mamu 11 ne ka chire kura ko police ne ka chire kura ko police e okumase police depot ne ka chire e ko police training Oboy Siki ka chire kura ko police training papa wo ya ogina ne na so obi ani mo Oboy Siki wono ba na obi a Ghana nyine epu behwe na Oboy Siki se de Ghana for po Oboy Siki azo be kaza Oboy Siki watch maame unim no wate ne mfa komani bre ana se nhwe ska o sister no so opese o de ma wo sese nti e mekeka ni me ni Oboy Siki ni twubia wate unim Oboy Siki ni twu se bia ukuna na se Oboy bia ne tie na wotwe ana wo nana wo fa bi obusua ni bi na wotwe a mun peska na mun koyi ma no wa na nka Oboy Siki nko wotwe a maame kan che 70% of ni nuanom nyina egu abuchire unim maame kan che ni nuanom 70% of ni nuanom nyina omo wa abuchire ni nua odi na chi memfa ho nko achire ni nua odi na chi kura of France one ne ma 5 omo wo France nti nga Oboy Siki wotwe a kana busuafo na champon VIP basis owo nka o mayi ama ne dada kanya wona nka wo be kan nti Oboy Siki ni twibia wa maame se wonim de wo ka we bia ni ntokwafo no bia na ato na keka oni hwe ka onya hwe agesti papa na wo ka de opɛ wo ka de enim Oboy Siki wasi fie kɛseɛ ɛwɔ abu akwa a ne yere ne mate hɔ oni mama men kan kyerɛ Oboy Siki wasi yire efie wɔ abu akwa a ne yere ne mate hɔ no ne se wɔ no wanyina duru sese miri no ma ware akyɛ enti ne yele no mbeso ne betena te sɛ da bia na wo hu ni sei so hu nipa hofo no enti na ɔno nso ɔkɔ ne fie wɔ kron ayibrɛman a ɔte brɛman a ye kan sɛ ne yere no nso ti wo nso na sɛ bia bia ɔyɛ ewuma ɔba abusia Oboy Siki ni nua bema ensem ono so abetoto de amane Tracey Boakye ni sister ni nanam se Oboy Siki ekotena TV so wachire machire se e kamia kwaye se Tracey Boakye ni Frank bedunti ama wawe no eye contract aha ana na mede mu ebesi me ma mo ni hwa moniti me das